mona mo kro no we ensem o mampani na do danko akufuado e de akotodwa na nka ye hwese ke benya ye nua be ma Kofi sentere na nka ode asem nkire mu ama ye yie pa na so Kofi ahoma no enya entotomu de be ko ye nim wo ensem foforo mu aba na ye ko ye nim no ye di ka awerehosem bi e de akyere mo se ye nua be ma Ebeneza owusu ansa enesi anam e wa Hafoano Southwest e wo Asante Mantam ha sei ya wodi asem bi awerehosem e bere ye kyere se asuo mankena ebra nkoda mienu ba akore na kyiri ba ya o madwen se o mu twa nsuo no makọ school ya enkoda no eduru nsuo no honom no keto ne di kan ejina ano a epa ano apanini ye se wokoyi no a o mu nyina tiri ankwa kokoye yie no abusafo ya mo hwe TV no saa awerehosem hu asem ne ye kan na enkonkoma berebere mpani se ewodo a wode ebeba nyame aya adom amane ye tie ene se nananam watran konwa mpanifo aya amamre ene amane ama wahwe ama waja enkoda no kwan ama bibia atimi akwakoye kamanti ye hwe akwa ahoma no so ne nua bema Ebeneza owusu ansa akodi enkomo Ebeneza ene si anamu ewa Hafoano Southwest ene ne mpotamu ne ahwese saina enema esi ekobra wo ya amamre ene amane ewiye no saina na ekronum esi ekro na ekoba ne san kora ye hwe na Ebeneza wotimi nka majoy. Hello Ebeneza wotimi nka meto nka kwabna majoy na pom te san dame adom kwabna me hoye boye nkomo wonu wadi asam na chia baabi ya baduri dia na sie wadawroma bedase na wotwe asase ene de tu dwa se enkoda mienu bi a wo mu free kurokuma bi a ewo Hafoano Southwest abato peso ano so wo mu twa nsuo e de aba mankranso a sabra me no kase no wo mutimi eto nsuo no mu asese no wo mu nka ati asefo ho biem sankura no mu free friend say kurokuma bi a ewo atwema wa biaja e no mu nante profokwansini eba mankranso eba school ati say awahusem yetimi sie na kwabna sese amno kase no empanifo ye bi ma wo di kan eyi akwara ba ko a wo no na ne kuma pa wo yo to so mienu no so de na yi mu aye de pa eti mankanso hemfo na afa so no na nanom atrankunya etimi sori ahomache na afa so no de suomu enyina ekoye apaye eyi esre na nanom e na afa so so mankanse wonya bi mu asere be yo betima yi akora paaya na wo wonyini kakra no etimi ede ama mu anokose made achiye no empanifo sa akọ try de to so mienu no ebo enyumre be se no nan e na omutimi nsaka akora wo no woto so mienu a omutimi yi no na den sa de ekowie ni nyina na akwakoya aban asem edwaposifo ba mu ma wo mu je se de ade na sia no e wo so mu koye postmortem na afa so embalming entika wo bi ma posifo e de emuyi mienu ekoye postmortem ma wo mususu hu se nukuro do se ensuo no na ye de efa wo mu eno achi susu na nanom a wo mu wo manka so sa ko yi apaye esre ensuo manka na afa susu abosom anuasa wo matwa wo kuro no nyina ahia se sa ade a ekosoe o mu pese bi besi bi mkura san se ya ho betesem afi we ye mu no enipa be se miensa na ato na nanom wonse do a akwakoya awe sempa etu o mu stress se body bi mpo na mankranso wo maye e de tie na nanom a omusira jojo say on fanche omusira be ya saa mususem na afin so ewu basa no ebi nsi nkromu ho biem kura etisese amno kase kwabana na nanom ya amamre ama nkura no ye do mu free mochire na ape enya do mu ko esie ya say yes according to nananom no e kire say saa emu we mu sei no ye nsa mfa mafie eto say yekosie no wa etisese amno kase de empanifo ye bia boa akura nkura na ti kura sisi ano wo mu abusuafo so no areho na wo bukuso a wo mu di nanso so no ye be ka to mu an say o mu hyade na afiso o mu ka frasa say ade we ya des ya pa na kwabna na ye ka bibi fa preacher na da friend say ensuo no so a dem panifo bi mu aboho amane ya say preacher no se ne tie bia na o se panifo hwe no mu ye no akokasem DC ya wo no wo mankanso o de monyamfo Joseph Frimpong nsu watimi etina ne tumi so a watimi akwakoye bridge na masisi ano adesia wo mu so efa so ekọ nkurase a ebe wo mu no wo mu so timi fa so wo mu so wo timi fa so e de ba mankanso program to so wo timi fa so ti se amro kasa de na nanom ahemfo na afa so no aposi fa de obetimi bia abia kope emu no kurabe nti na ombetimi aye
ansa na omatena ho ama kum nipa wi ansa na omo ye ne Ebenezer emu oya o kwabra emu oya o Ebenezer emu oya pa o kwabra ya so betimi aye wei pa de bia Ghana je se ye twema BBC obi ma mienu na ye gya omo kwan nti na mo betimi aye ene mama nkora na wu awi afa na mo ye Ebenezer kwabna ya tete sometimes say da bia meta ka asem bi wo Ghana ha say ye de enipa experiment wo mamu ena Ghana ha na nkasa na wo hwe Ghana ha ye de ma bebra ye yusu wo mamu ase no akwa ye owo atwede e de amaye ha se ka o ensu a ye faso kwaya ye faso ni nyina akwa ye owo atwede e de amaye sisi ano se wo na wo se wo hwe owo ye pa nya sa de a asema beto no enye papa eti babna empenfo ye bia boa wo bati na jan kura ikwan mo ani adwuma ye nua bema Ebenezer owusu ansa ono na si anem ewa hafo no southwest ewa santimantem ne mpotamu asefimo to bia na emu ha o to bia na ya pa o mpanifo atran ho sa adwuma mbotimi aye ene nkoda ibu ye ya makoye ha dwen pa na ye kwaya nimu ewo ensem foforo emu a wodi atudwa ya wo kire se wono de wo ka ne plane nyese bia plane fa where ekoso pa wo NPP amanyoko no sesi anu a sese no NPP amanyoko no omani so abiri wo mo na opani a wo kasa bire bi atwamu na one ye communication director e wo Tanonof edema NDC amanyoko no ne din ene owura yaw ansa wo kire se wo hwe de ekoso pa na anu ada ebra NPP amanyoko no ye o madwene se omo kwa conference no makoyi enipa mako edu no asone so ama na beka enum no a bibia di adanse pefe se NPP amanyoko omani so abiri wo mo na omani so abiri wo mo nyina no wono de ohunu kan se Ghana fo ankasa ne tomere bi a wodwene Ghana fo bi hu a onti ase wono de ohunu kan se sade niam sikika kɔ no enya de se na nado dankwa kufo no Dr. Mamudu Bawumia wo betima ya adwuma no wo kan Ghana fo so wo boa wo kan ya ene da ho no wo kire se kakra we kura mpo party ni mu ankasa kura no ana hwe mu amu tware mu hui mu na mu twa ade wi mu hui ye hwe se ye benya yawansa na ye no edi enkomo na ne nsam a wode atudwa no nanka yate ase yie pa efri se ewiase obi kasa na se bia wantie mfiri wono ankasa no a wo ka ne pia na akoye bibia ewo ho ne sa ye nti nanka ye hwe se nke benya ye wura yawansan nanka na asam no wo ka ye no na niso ade hunu ene ne bota ye nti a wode ka asasam no nanka yetimi anya bi atie yie pa na onya emma ye yidie ye behwe na yakoya nimu ewo ensam foforo emu ye koya nimu ewo ensam foforo mu a na ba bia ye kono eyese wode atodwa na wokɔ bono mantam no mu a woye dwamtrani edema presby asafo no na opani wode atodwa yo ene ma yenko ye chimrai na yenkofa yewura yawansa nso nyame ya adoma yensa ka yawansa nti yenko na yenkofa yawansa mira ya ma joyce awotemenka opanyin gase me jonso na anwumre na apom tesen nyankopon adom me ho den papa ye de nyame ase wodi atodwa ya wo kire se NPP amanyoko no sese ba bi omugina no omani so abiri wo mo sa na wo kan no opanyin gase we de ma memfa akonya yi na menchia watiefo nyina na menchia Sompa TV ene adwumapa mo bode boa Ghana nchekere de ne nkoso no enokure ya wote ya sa na tie se MPP amanyoko na nkasa no they are totally confused so wo hwe de ekoso ene omo congress omo ko ne de esim any showdown a ekoso a it tells every Ghanaian say they are totally confused the entina make us as at now omo ntimi enhu a credible candidate a omo betimi ede agina omanamu 2024 elections ya eba so na sa wo ye Ghana ni na wo hwe de ekoso say a delegate na ye tua sika an amount of 50,000, 20,000, 40,000 e de man say onkoto aba na e kire ba bia Ghana pompon so aka akoduru so wo hwe IMF ay ko ya sika e de ma ye nyina no ye busi e ho se so dian e ne ye de say sika no atumi aye ni nyina ne say ye de epe obi ye de chichiri obi ye de kura obi ye de na ba be di Ghana kon so ana say na ba be hye ye kon se o meye Ghana man panyini na da bia me ka se e ya de a Ghana ni bia woto oba bia no ehu se ensuo ni ensani Ghana aye wei ba bia MPP je ye firi aba ba beduru ye wura John Dramani Mahama wo ye hwe se na Ghana sitie
ɛne yɛhwɛ baabi a ɛnɛ Ghana ka akɔduru ɛnɛ Nana Addo ameki sure sɛ MPP amanyɔkuo no ɛnya akɔ no biem Ghana yɛtim nso ɛnya akɔ no biem hwɛ aba a ɔmo kɔ NDC ni biara nka ho ɔmo aho bɛde ɔmo yɛ na ɛyɛ signal ma me ankasa me party national executive sɛ ɔmo aho mpuni na Ghana deɛ na ɛdeɛ na ɛbɛyɛ nti ɛyɛ ade a it tells you sɛ nneɛma a ɛkɔ so no ɛnyɛ ɔmo se ɔmo pɛ obi a ɔmo de me compete yɛwura John Dramani Mahama ɛwɔ Northern region na ɔmo anya more votes ɛwɔ hɔ na ɔmo asɛm a ɔmo ka no ɛno na meka sa ɔmo ayɛ confused na efi sɛ ɔmo yɛ te sɛ deɛ obi a n'aboa baako ayera afiri buo mu na ɔkɔpɛ baako na wanto buo no mu na ɔmo wɔ buo no mu nyinaa nso efi akɔ abɔntere Asante region ya o no wo sɛ hɔ yɛ stronghold no ɔmo wura fi sɛ ɛne na NDC nso yi obi wɔ North na ɛde aba bɛ compete ɛ North na ɛwɔ Asante region na ba mi nim sɛ ba Asante region yɛ bɛhwɛ de obi ayɛyɛ ɛne de ato aba ndu Asante region NDC betimi de nsa siremu sɛ Sewia ɛyɛ hospital Afeli military hospital Fomena hospital Bekwai hospital Kumawu hospital Tepa hospital Konongo hospital ɛne deɛ keka ho a NDC atimi ayɛ wɔ Asante region enti deɛ na ba wɔn abɛka sɛ mayɛ na Asante region ɛne bi na kosi manhyia yebusa na Nado sɛ na deɛ na wayɛ no ohunu deɛ wɔka John Dramani Mahama His Excellency kɔ hɔ no ɔde deɛ wɔka egu akwan mu no enti Northern region no nyaade a wode ba omia ekọ na omo ye NDC fo agya ba bedi wachi da enti they are totally confused enti me de me kan kire Ghana ni bia ne se de omo hu ya kene de Japan ani abri alan so atwe ne hu it tells you say na Nado pro obi abone a wadie no obenya obi obene ne die ata na chi ahwe se de ya obi ahu ne to na nsu nkosi aga o ye dan a so omo de Yesu Kristo ye ne nkramofo efe na Nabi Isa ana omo kofa obi a Nyankopon na nkasa kra se wo ya MPP ni kwa na nkokogina se bi ma no susumra so wan hwe omeluzu na so Nyankopon nya MPP ni me ye sure so ya NDC ni enti ya dan ya no a NDC nyame adoma 2024 nkunimdie beba because MPP they are totally confused enti se no mo hunu no se mo NDC fo no hwan na NPP fo de ne ba ebe koyie di amamo nana dia me meka ne se MPP di omo de ne beba bia ye nsuro me nya sure so obi na obi kɔ ako a wase fatuo bra na tuo na de ba obetimi ne me yakɔ ye nkyere omo de omo mfa ne mra ye dia we are ever ready ye boabo ye ho ye toto ye nyema ye manifesto se de esi ye no ye kɔ amanfo ko busa se de ne ye ba ye nyema omo gu so ka kyerɛ ye ɛno ne ye ba ba ya omo enti ye de se omo de hwan ne bɛbɔ omo de obentio anasa asumasi bɛba ye de ye nsuro de omo de bɛba bia we are ever ready because Ghana for aso ansuo aso ansa na omo hu de bɛbɔ omo ye de ya boabo ye ho dada mo ene mo ene kasa ye nua bɛma Ebenezer wowuso ansa chiri ne kofa ya wansa ya wono so ye Tanon of former communication director Edema ND Samanyoku no na ati se wode sansemo yi atu edwai na ye kwanya nimu ewo ensam foforo mu a Sompa woye dwamtrani Edema Presby asafo no ewo bono na afi so hafo ene ne mpotamu edi ene Reverend Benjamin Apia wono na wode atu dwa na wo kyere se nyame animu nie ade bi wo ho no mu a ya na ha nanso so no wakoye nyame nipe wono won kana no entum de biara ene san wo kyere se ene obehwe asemasi anaso wo benten ye boni din se wonkoye adwuma wa ha wonko sha atana ye ha wonkoye sei no so MPP ne teso a so wonye MPP ni a na kyese ne wo faase bi ni nua bi kura na ye MPP ni ebiemu nso NDC fo nso so ba sa di bra kesia wo Ghana ha ya obetimi abo obi din wo kwa atana ye bi wo kwa ministry bi wo ho no mu a wuduru ya hwane ye pani wo ho yesi nipa asemasi ofiri he ubetrezi nkakra kwa tire ho no no wo ho awanya NDC ni a no ye MPP ni wanya MPP ni a no ye NDC ni ena omienu nko acha o man afa na ayade se hadwen yentie yewura Benjamin Samoa wadema ye nuanom Sompa 98.9 bra na omne no edi enkomo. Sanity should be one of the cardinal institutions to fight corruption. Now so system na ye dey here adwuma edu ba bia emma de ye nyina no enye pay to me there if he say we have to inculcate into the younger ones and emma is omoye my two kwa kakra go outside and kwalan ye kira omo from KG the do's and don'ts and onye bibi emma panyin bi maso obepa acho
onye bibi ema panyin bi ma me ka say we dey nipa no fa no ma me no emredi wa edi no matter who you are the thing say if we want to fight corruption the man institutions ni nya adwuma na institutions no so obia ni wa say manipulating institutions no if they continue to manipulate institutions to the extent said this time appointments to higher authorities are politically motivated. It's not about competence, it's about where you belong. Let me say next year there will be change of government, and don't misinterpret my change of government to mean that NDC never announced. Even if MPP comes into power, there is still change of government. We shall be sacking people and employing people. It's not based on competence. It's based upon who has helped us to gain power. People will occupy positions. People will more contracts. No, because when we were fighting for power, they were on our side. We said, yeah, nothing will stop the corruption. Eniya etwagu ye Reverend Benjamin Apia wodu wani chiremu ewo bono ena afenso hafo ene ne mpotemu a wono ne dwamtreni edema presby asafo ne nsam a wode ma Sompa 98.9 ene no yenuanom Sompa 90.7 edwumadie bi atintim so ewo tachiman enkoranza ene ne mpotemu na ne nyina no eyese eye agokansie eba ne se na kire se etwe dom fra chiri na obia no kire na hoden ewo agoprama no so obia kire na hoden ewo agoprama no so ahwe adekode porte a obetumi so aye se kobase bia ogina agoprama no so a na wasase dadaada ya woguso timsa hoduo pi na eba bimu to ampa ho binumu shegos panitis ahodo koso den na yepese yekwa ahoma no so na ye ne enua bema maestro edi enkomo ewo Sompa 90.7 na yehwe se games a koso no hwan na ewie last week ode ba ye na o kire se teams ni bi wo ho no mo se o coach no mo de mo eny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 e ne sa ye nti omo apam no na pamo mapam no omo de foforo aba na anase emu asem akosi sen yenhwe na yenkwa ahoma no so na yene enua bema maestro eni enkomo na wo hwe TV no so na wo hwe Facebook live no de ekoso a na je se wo hwe a games a oye no eno bi na eguso ya ekoso no na ne nyina no eye de edi anigye ebre adese ye water chiman ene ne nkoranza ene ne empotamu ke boy homode bia se benya ye nua bema maestro na nkaka wono ede asam no nkyeremu ede ama ye yie pa na so maestro ahoma no enya entuto mu ntie behwe na yakoyanim wo ensam foforo emu abusia yenko agudie mu nsam na yenhwe ensam a ewo agokansie mu yenim se ente na abibima ye nyina no ekopie mu na qualifiers ahodo no eguso ya ekoso na anu ada Ghana kra ye boy ye na hwe de ekoso no a nyame ya atomo a ye nyina be kakopie mu na sei na games ni bi akoso group D Malawi 2 Guinea 2 Mozambique 3 Benin 2 Ivory Coast 1 Lesotho 0 games are akoso eno eye group H Ivory Coast 1 Lesotho 0 na yanko group I Mauritania 2 Gabon 0 and after so RD Congo 1 Sudan 0 games are akoso no bi eno and then you men on son Comoros and Zambia bebo and after so you men on so ya no Senegal and Rwanda and bebo ntia na mwase so pa afa yanko yanim na yanko amanoni ne yanko hwesa de amanoni nsam no so no qualifiers no so AC Aircro Azerbaijan and Sebi ema Belgium ebo mo ekabako ya omontumi antie Ukraine ese baako ama England omo so ese baako na say 1-1 Estonia 0 Sweden 4 Sansuna Andorra 0 Belarus 0 na anwumre ya sori kase no sope no nsia apa ho sima aduanan num no Italy and North Macedonia ebebo and afenso so no 645 krona no
Romania and Israel ebebo na afa so Kosovo and Switzerland ebebo ntia na mo asɛ no nso abusua ma yɛnyina so na anwumre yɛmfa nsɛm nyina ensi ɛwɔ ha sɛ yɛmfa aseda ɛma 21st clinic sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ kamakoma to yam adeɛ bi ɛha wo biara no nyame yɛ adom a yɛn branches na ɛbɛn wo biara no kɔ hɔ wo deɛ no ɛyɛ deɛn sciatica na ɛha wo ho sciatica no yɛ yare ɛsɔ wo sisi akyi hɔ fa wo to na afa wo serɛ wanantu na afei so wo nan yɛ si fam ɛnyawo a ɛbɛku ato atwene mesrɛ wo sɛ ntɔkwa denden ɛsi a yɛnam pata denden ana yɛde hyia no mesrɛ wo ma w'ani nna hɔ na kɔyɛ branches bi ɛbɛn wo biara yɛwɔ Nkoranza Tachiman Sunyane Goso Kumase baabia de hia ne sɛ number na egu aseɛ no wobɛfrɛ ne yɛakyerɛ wo baabia ɛbɛn wo na watumi aba wonya bɛduru hɔ nko ade a fa se de nko abra ɛno ano no firi sɛ wawie wɔhaw ne amane bia ani hɔ mepakyɛw frɛ number ne sesi a 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic yɛne sciatica expert no anwumrɛ me kanfo de ama wo sɛ ɛma wo remfi baabi a wonam ne baabi a wokɔ bia no ɛyɛ akae sɛ wobɛnya mizo no bi na mizo no ɛyɛ ano ne a hesɛ no obia ɛtu mirika no akɔpɛ bi anom na ɔtu mirika akɔpɛ bi atɔ ɛfiri sɛ obi a wanya mizo anom akɔ ne nipadua no mu no wahu nsakyerɛeɛ obi a wanya 5G ne bi anom no wahu nsakyerɛeɛ ɛna baabi a wohyɛ bia no mesrɛw sɛ wonya frɛ Dr. Silas sesi a number na egu aseɛ no wonya frɛ Dr. Silas ɛne abusuafoɔ no a baabi a yɛ a wohyɛ bia no yɛde bi bɛbrɛw yɛ bɛtu kaa na yɛde abrɛw woyɛ ayie abadintuo ɛpono toɔ dwumadie bi a wodie na bahia nipadɔm ɛwɔ aseɛ no mesrɛw ɛma wo remfiri sɛ wobɛnya mizo ɛne 5G ne bi ɛwɔ aseɛ ɛna anwummerɛ mu a musiri pɛ wɔkyena mo a mobɛyɛ ayeforɔ ne adeɛ nsɔre programs ahodoɔ nyinaa no obia sɛ ɛyɛ mizo ɛna sɛ obi ba wo program ase no hu sɛ mizo wɔ hɔ a ampa onim sɛ wɔ kurom nti anwummerɛ yi frɛ number ne channel papa baabi a wo bia no frɛ Dr. Silas na ɔmoma ne wo bi ane ntuka ne mfa mmerɛw 0246 270 221 0246 270 221 anwummerɛ yi yɛmfa no asɛm a owura Asante Yɛboa Benedict wɔde ne ɔsamufoɔ pani anwummerɛ yi news no nyinaa nso so ɛbɔ yɛkyidɔm bra yima ɛna afei nso sister Abi ɛna anwummerɛ yi wɔbɛbɔ me kyidɔm ɛna afei nso so no PK ɛne Kelvin Sompa didie ɛne ɛkoɔ ba bɛma wɔn nyinaa ɛna ɛbɔ me kyidɔm anwummerɛ yi a yɛde kaseɛ no ɛbrɛw ɛwɔ Sompa TV so Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ɛno akyi Sompa 98.9 yɛfrɛ me nana kwabena kɛse yɛda wase ama wadwo saa bɛdeɛ PK wɔyɛ krado wɔde nwompa ɛne dwumadi aka no ɛtoa so ɛde ama wo yɛda wase ama wadwo